Hosea tidumiensa. Efrem rekasa eye hu. Omane ho so Israel mu. Ena Baal nti odi so na owui. Na afe wokoso ye bone. Na wode won dwita yo guo ahoni. Ni won hunu mu ano adwen honi. Eye adwumfo adwuma ranko. Wokan wo won ho se nipa wobo afode no ma won fi anantwie ma ano. Santi wobese anopamununkum ni obosu a etu ahema kro se enteta ehunhwimfiri ayuprobia ni wisi a etufa empoma mu kro no. Enso meni Awurade Onyankopɔn de firi Misiri masase so na woni mo Onyankopɔn biara se menko na odifo biara ni mechi me na menhunu wo esre no so sukoma asase no so se wonya edidi bia penti omi na wakoma ma ne ho so enti won refiri me na meye won sejata mete wo kwan mu se osebo metuma hye won so se sisuru a wafa ne ma na matete won koko a won akoma demu no na mawe won ho se jata brewe remu muwa besunsuane won mu de ese wo Israel ni se woni me a meye wo boafo no di asie ehemfa na afi wo hene no wo na wanyi wo nkro nyina mu ne watemufo a wo kan se ma me wo hene ni mapoma no me ma wo hene mebufuo mu na me yi no ho mani bere mu wakyekire Efrem amumuyo wode ne bone asie ɔwofo awo bɛka no ɔno de ɔyɛ ɔba a onni nyansa se eduru ne brɛ so a ɔmagina de mmafa mu sane hɔ medwo mafiri asamado nsɛm ana mɛpɔn wɔn owuo mu ana owuo ɛhe na wɔn wo yɛwo asamado ɛhe na wo sɛ yɛwo ahonu ahunta afiri mani so na ɔbɛso aba ne nuanom mu epoye ahun betu Awurade mframa mafiri esra so bɛbɔ na nasubra mu awe na ninsuo aniwato atwa na ɔbɛfom adekoradan mu afɛfɛde nyinaa Samaria tirato sɛ wate ne Nyankopɔn anim atua afna ano na ɔbɛtotɔ wɔbɛtete wɔn kokoa abobɔ hɔ na wapaapa wɔn anyinsanfo mu